ya do nipa ya me hu si ya de nipa na chechire man ye ya me hu si ye nyi mu kra na ye makwan ma obiara obeba ha bia wo bo ne bra ye makwan ma obo ne bra ka obi fra anwuna wo na ye wa anwuna ba bia wo mote a na ye de ama no owura fuga ye nim ne hasene anwuna ba bia ofre no kra enzema hene aha wo mzema afo a wo ha ye nim ye hasene ba bia efre mfante hene ye nim ne hasene ba bia ofre hausa for ye no mu anatia yesusa no ye is dollar gaskiya ni de shi ko wana so meche me ka wo ya manipa ni nyina hu se enye nanna wo se kan na wo se nipa di no kura ni hu se asante ye do nipa wo de batete ananan mo kokun ya ye ku ni ewia ye hye wo mu so ye sa ma ho nipa no an de di so ho na ne yanki ya ku afa kuro na da nan ke mfa anu nti na ndem hu me nanan mo atwa ha nyina hye wo mu nyina so gitum sa asecha pa ne ne wo mote fie aduonu num ne me ka atwam wo zongo ha ya da biara wo sori gina ho apagi ensa ma me efi aduonu me wo mu nyaida ade ntia wo mu so nim se nanan ne santene ne nyina kyese me ne esremo me ne anwuna wo me ne mfantu nyina ya ka bomba ko ne eti ya de chia magana se nkabomu hia obeti baabi no onimu a no oyesa asantifo ne sei ya kira mo sanya sa nete ne mo wo na bi a wo mpenipa dan za hinefa na abenya mfantino tam heba na abenya anwuraga zongo no mo hinefa ne fire ye ne ya ye ne nyina ma mo musua di anyuntum sa asantima kpenka bomu enti ye mo hu se ye dowo mo ye no nete ha asantima mo ka ho enwuma mo ye nyina nso boa ma ha se nso adwuma apagya ma ye nyina ti ye nso kwa bi e be fa so ama mani aka ha bia no ye be ye tade fritete ya ye no a eno an se obi animra so na nhyehyɛ bia ye ni so kama ya nwumtu sasa adwuma bi wo ho na sa anwurani o semfantino o senkrani na fata no a ye mfa ma no mo onye adwuma no na minnim so sa asantini kwa na wo adwuma ma won kase menu ya asantini ntime de be ma no da ye nya sa da ya gitum se de aduru no so bia wo fata obetua ye ne ye ma no nye enti ye na de ye ma nipa nyina hu se enkabomu Ghana yie yo ene ye hwehwe ye nyina ye nye baako ne mfa nkyekye Ghana mama ne nye yie